Hallelujah. Odofo nyankopon onhyira wo. Wo Yesu Kristo dim mu enenso. Odomfo pa yeda wasese wo ma de papa achi eye wa dumara kwa. Enye ye nyansa, enye ye nyimde, enye bibia Awurade yetimi ye na emum eye wa dum. Enenso so yeda wo nyame wa ye ntino. Awurade ye pese ye niji wo mu. Awurade dum ye sa ho de ne akwankyerɛ no. Ni yeni enje ewo dayi mu. Ewo Jesus Christ dim ne abompaye. Afesu ye bompaye biom so se. Awurade so bi ho atochima, bibi biara. Awurade obi efemu biara, amani hunu bi, kwadande bi, omamwa yira adofo bi, omamwa hwiri adofo, omu sugu so, se Awurade dum omo. Awurade nim de ni nyansa, ye funu aba. Omomode omoma Awurade ahya wo nsa Awurade ye bompa ye se wo a wo ya sokwa wo tie mpempem no ennetie yen na Awurade ye yakoma so ahwede ma yen kanka se Awurade wo de ye hye na wotwe foforo ase yeda wase so bebo ye ho ban efi osefo agina tuo nyina mu na esi yen yie ewo Jesus Christ dim ne abompa ye. Hallelujah. Odofo me ma wakwa babiom de ba uti ase senjumedie so Yebefi akinkan samu fi Yohanne asempati dunson. Ntichemu dunum edikosi dunkron. Na Yesu Kristo numu asemu nie. Ose, me mo mpa ese Awurade ye omu firi wiase yi mu. Papa nye saa ena meka na mmom se Awurade bo mo ho ban fi Awurade osefo no eho. Na afei omu firi wiase se dia me nso me firi wiase no. Ena ntiti Awurade ti omo ho. Fa nokwarɛ no te omo ho na wasɛm no ɛyɛ nokwarɛ na sɛ dia wo soma me ba wiase no saa na me nso masoma omo sɛ omo nso nkɔ wiase na omo nti Awurade mete me ho sɛ dia be yɛ omo nso so Awurade nokwarɛ no ɛbɛte omo ho nti no sɛ Yesu ka sɛ mete me ho sɛ dia be yɛ nokwarɛ bɛ so ɛbɛte omo ho a ɛdeɛn no nokwarɛ no nokwarɛ no ene Yesu. Inti no se Yesu tie ono ane ho a na che se na ote yenso ye che se ode ono ankasa nti ye ho ate. Se the Bible try no o se masama monya atenti masama matenti mo ho enya efi. Yesu Kristo oro nokwarɛ no enkwa no ene ekwan no. Obi ntimi nkwagia no nkyɛngye se onam Yesu so se dia Yohanne asempati du 9 nkyɛmu nsia no ɛkyerɛ no na abra ofi wiase no obompaye ye kan fi Yohanne asempati du 9 eti dunum ti dunsia elibesi ti dunson ya Yesu Kristo bompaye ede ne oni nesuafo no dinkra na saa pepepe ena oka kyerɛ yen sɛ ye nti na oba wiase eno nti odi sedia nyankopon odi tumi ama no saa na odi ama yen so na wasoma yen esansa ne papa soma no e ma ne ye setie ba ye se epese ye so nyame ye ni nokura mu a bibia ye bia wa abrabo mu no se ba ne se ye papa e ka se gyan na bompa ye gyan ne suasam gyan na fro bi na hye ne nkrane a na se ye ne sa sense no ye setie ma ne papa ne ba sanso nse betimi agi akra amerade ose ade no kora na ate ye ho ode na asem ate ye ho ote ye mu ne yenso yetine mu dia ne che se de nyina no yeda ono no so edi bibia ye biara ese bi se Awurade se eye ne fa na ebi ho ne ye Awurade fe no enye nipa fe ntinye bibi biara enye nipa fe ene che se emfire Awurade wa akwan ode ne mafa so nti odofo ma yenja ya kwan nyina nhye Awurade nsa nema na kwan na ono ankasa ondane ye no nkyerɛkyerɛ yen ɔse wasoma yen ne senti no asia yɛti nyina ene sɛ yadom ne yɛnte ase kwa onyankopɔn small de asoma yen ne dwumedi ɔde ahyɛ yen nsa no ɔpɛse ye ne yie nti momma yɛmfa yeni nto ne a wafrɛ ye no wasoma yen no so ɔse wate ye ho ɔse wama yen tumi ɔse wasoma yen nti Awurade yɛmpa ebo nyina na sɛ ye na sɛ ye twentwen wo adwuma ho no boa yen na yentumi nkɔkan
na yɛntumi nsɔ w'ani ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Afei ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no na ma ɔkra bi nso anidasoɔ ɛnnɛ na wɔtwe nyinaa mu ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen.